we are say, me wo meduma ya Kumasi, ehwa meduma, Abas Junction ho. Hwem ya wada bia, me number nie 0244 277 109 0244 277 109. Frame na ye ni nkomo. E ma wera ho, e mo abamumu. Midi nyame abode e ba beboa wo na wankase woni begye e wa bra bomu. Wonhomo a aware nyina no, obedwane. De wase wadwuma, obedwane. De wabra wase, obedwane. Ene wa be foforo. Obesa ba se de Onyankopon kan na sem no. Bibia wachi wade se wanfa nka no a ontumi nko. Ye mfa metwam ensa humfi. Je se wona kade aka no ansa na. Jibre na hwame woni beje. Ewrade nhira wo se wade bre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye. Medafo bidia ne Reverend Agyapa beni wahia jibre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode ehaban ensuo ni nua a wodi tumi awure mu no ba be ye firi so nyame na dia che me ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia ona kade na boka se sana bibi wo wi ase me wo meduma ha ya Kumasi ehwa meduma Abas Junction ho hwem ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109. Frame na ye ni nkomo e ma wera ho e mo abamumu midi nyame abode e ba beboa wo na wankase woni begye eda obi bia se ene anadwi eba Kumawood TV ene ya wada eda twedi ampo Nyankopon ase ono bo soro ne asase enye nadom enye nitumi a kamnumi no kaenti ase na obo ade adawro mantino de bi ohwe so ema ade pache ye enye sesabi wa wo hweme wa ho penti ene enye sebi a usuban ye na papa bi nti e obo ade adawro ma ya wada biara odi asempa betenase bedi akonya kase na matenase na mape empenifo akase a omunim sunsumu asem se kasa obi ye sunsumu nipa edua kasa awote eso kasa awote tese onim sunsumu ankasa sa akrofo no nam video na mafa omo aba enanso de toa so last 2 weeks any last week enanso yesan ba beto asonde ene opanyi kase ye wo ha oyobi a mebo ni din a ebiasa fa na nyina de obi anim no ye friend Reverend Agyapa e ka Agyapa haba kasa wote mensa kanana bimnin bedin komo mami enyi wo kwede ni free ha o TV no entim koto ba bi ade me na ho na nsema papa we oba be ka no kakra fa ho ai wonam no kasa kakra fa ho awale ne nkoye adwuma sem nkoye akwantu nkoye na bebi enye yie kakra afa ho etitenase na ti papa no nsema oba be ka tamu adwen tamu nyansa ne nyambo tena woni papa na hia oyo bia oyo very busy person now so debi odi asempa meko bia no so odi asempa unti meja na me nyina ano me ne atifo ene afefo e ba be kasa me sa ka ne na anadwe e wo ha no mo me ne Reverend Agyapa e ba be kasa na ansa na me ne be kasa no ma me fa ne number no entudwa e ma wo se de be obetimi afre no obi e hwe mi sensi a e bi o wi a wo sori akọ ana se bi e be je number na ansa me patron ne number no e 0244 027 240 0244 027 240 what Reverend Agyapa number at ho ma me fa ba ko so kan ho eno so 0244 277 109 0244 277 109 what Reverend Agyapa egu ho Nyankopon bo tena o tena se e wo medoma onya du medoma pe o si wo besi wo Abas Junction o si Abas Junction also pe ba bi opanyin agyekum
baby a enkrofo eba omoye wedding engagement no also pe ho obekwa akoto Agyapa ho ma me papa obren ho ase obuobi a akola opanyi obuobi a onsem se wo sika anani sika onsem ono do osidie nyankopon e de ache no e wo abodie mu no eno no yusu e de adwuma de ka se yawa Reverend ye mo akwaba ye mo dia semba na me pato boko de Ewurade adom ye do bo ade ase ene ya wada ene ya wada na ade ba kwa me pe onu se de bia nyankopon sira na o sira o nyini da so se bi o ha na dabi sikiti na o no nyina ne se ente enye bibia onipa onamo a suro nyankopon bre o ho ase chiribone ma obi a oni biebi sa na yi wuyem enu anu afi no di nyankopon bo ye o wi ase no wo de abo ho ban fire adwuma me de bo me ho ban no do na meti asebi eso de ope body apesi pa na benya body no wadi yeso mfa ni agro body so best meat body efi ne soro ebisi ne fom ne nyina ya duro na haban ne dua ne yini body ne hono no na body na dua ne no na body na ba no na utwa body ne so a ayi bi hye wu efe no noko noko what be that mate wo fifi no good I take run white one esim eno so ya duro ti body ne bibia ya duro because bia obi wo kura na se moje tu no tete na hospital nya maya na niema bi nya yi no se obi wo na moje tu no bibiri ba ye de body haba na manager sa body haba in the hospital just ye bomb pan ye beburu ba de ho am say odi asempa de bia na me ka se bi se amamre ene amane ye yense no wo ye kristo ni enu nche se to amamre oye nyamsum ni a enu nche se to amamre totwene nyamsum ensey amamre nyamsum ensey amane ene nyamsum ensey nipa nyamsum Reverend mamu so asem ansa o kan sem ba me busu asem ka wo ya mate free ye wo ewiase ayewe ye wo sunsum a oye papa ene wo sunsum a oye bone present ya okasa amamere yense no amane yense no good eti no no kwa asole te sem ya mete ya meme kwa asole because me gun san krofo because oh me som bosom ena me kasa me ye bibi so krofo because oh me Kristo ni eti asema o kan na mebusa se eti no nyankopon no onimu se so obosunsun fi a ebebo aye ena onim so obo sunsuma ono nso no onye fi a obebo aye ena obo omu nyina na because yebu abaifo sa abaifo nye because ena o ka be ya se me ni se be ye di omo sa ade ma me nkyere wade enso nyankopon na boy aso nyankopon su ni mu se omo be haye baye ewo ho enye ho na ne yakasa ko bat be de bie ne mazuka kra be so di bia ani obi kasa baye ni wiase wo boa baye wo ho na enye obi ya na baye ye no hum bi o wiase bia before so be ha obi no na ewo ni nyina so hum bi o wiase bia before say obe ha obi no na ewo ni nyina so number 1 uhinya bambo number 1 uhinya bambo last week me ka say bi say hum wiase nyina so chiwade ewa hahai mu if some person baye be ha because baye is spirit yin kuno ukuna nyeye wo hye na nyeye dabi enti wote obi mu na wo bone baye na obi che ne bo no ekunu a wadi bone kase pa na say so kwa asori o wosem watu baye no watu no obi no betumi atu na no betu baye wi aso bie ni won mo so fu bie no wo say wada na de omuntu de bia omu ha nipa de bia ye ntwam de bia omu nkum nipa de bia obi kura ti aso de bo bone nsem botons so ye bayifo o bone nsem pra e botons o botons so bone nsem so na so kwa asori baye kwa asori enti so fu na ehunu se nipa o bone nsem botons wo ye bayifo na de enti ene de enti nipa bread aso fo ye mfa onyame akade nyame abode emfa nya dwuma nti ne ye bre no o keka on be ka se abosom sem nyame som yen na ye hu no kane na de bia me kan ba do nya maaye no
na obi suro sɛ obewi obi ade obi suro sɛ obi kɔ bi ho asɛm obi suro sɛ ɔbɛwo obi ase bɛtɛ ne yɛhwɛ deɛ ɛkɔ so akristofo hyia ne yɛ ka nkurɔfoɔ ho nsɛm yɛsɛ yɛasakyera yɛyɛ born again akristofo hyia yɛpɛ sɛ obi adwuma nsa yi akristofo hyia atemudidie ɛne nsu adeɛ akristofo hyia asɛm a efiri no mu ba no ɛbɔn ɛso kane no wono papa nam a wontumi ma ne nkuta adeɛ kane no woni panimu bi hyia na sɛ ɔso nneɛma a wobɛhyia no akɔgye nneɛma no so ɔde akɔ ne fie ɛne kristo som no ɛnte saa kristo nipa branteɛ nam a sɛ ohun abrewa bi okuta adeɛ mu odu okuta nneɛma sɛ ɔboa ɔnyɛ kristo som no de sɛ kristo som no sɛ de sisum kristo no yɛ de sɛ nneɛma yɛmfa moa nneɛma entina okɔ baabi a yɛware keme okɔ hɔ mo a aware egu nyinaa no ɛyɛ kristofo aware yɛhyira so asɔ dɛm sɔfo sɛ nyankopɔn nsa wum enso be wi ase enu so me nsa na gu ɛne gye nim tɔre ase ya kyerɛkyerɛ nneɛma bi yɛ wɔn sɔle bi ɔmo kɔ council be 3 months kwan sa na ɔma wa 3 months ebi 6 months ebi 8 months ebi 1 year enso ne nyina nkose ɔmo ware 3 months ɛnanu yɛ ni nansa kura obi nware ɛnhyira ne yere ho ɛnyɛ ne ho ade ɛnhyira so asɔre onku no onku no ntontwene adwen wo nipa tirimu no na de sum nyankopɔn no nya no ne first na yehunu no entra ma na ye bre no asɔfo yi ye ya na ye preach a kyerɛ wo sɛ woye nye ene be ma kra war na yere o war na yere ya sɔfo be ka tete mo mfa na yere mpie to de ase o ma ne nhyɛ dem mo mfa ne mpie enti na be ma war kristo ni be ma war ya na ogya na yere wo dem no no wotumi pie kɔba no no oba na kadem ode oba ne be pie one day akotena baabi na oba na ni agye no de bia na oba no hyɛ dem na osugu ne yam so de ase ento enche aware no na agigya ene ye de afama tete enkola ma enkola nyina so ayi basa no esu ene ban okeka we ye chiwade we nye we ya bosomsem we nye sei kristo ni de o ware a empie emne o yire nkwa ha enye sei oba de ntina oni be ma ware na adu baabi na mapia kwetena baabi kakra achakra no bia na wotwe mienu bi because we adwuma ye onema nyina ye kama wapia kwetena baabi kakra wadi moto bi ana koku bi fanta bi wadi bi no yere mapie kwa baabi kakra manum kakra wapen nam bia manawe uwia wa mana de trefi etoda na masesam dabre wa mana pie odna kwada hotel kakra aya homeje bi wa wire no odna kodi base bia na wotwe baabi wase sampane kakra we die okeka beka se okeka kasa na nya nyamso nya enso ebasa amani gye be fie tebia oba ma no hu yire a oluku young oba no ntwam ema wo so dia so oba no so ne gye ntema ahosiesie e ka ne ho na de ma so mu twam na de onim ubetumi atete oba sa ma na twam oba dwene wodam sa hu na no twintwam wo akura hu na na wudwane so dia se oba no bu afu na wia so awre kum nipa ntam adwendwene kum nipa ntam so dia se eniema enipa dua no ehia ne gye o nipa dua ne ehia ne gye nyame ammo nipa awreho mu nipa dua ne ehia ne gye entita ade momenta de bia obedi awreho na o kra awreho no enche ne wawu ade yare bebre nipa dua no eno na o senketumi kyerɛkyerɛ na nka ne ma ye kama so enya ho ne wo bato ya de na for baabi me buso asem baako say my bi oyo hene say wo frame me o so odi asempa akonya to no ewo se odi na oye kristo ni eti no ato no no mpese obedi ade ntira o se o okotra konya na so no aboso nsem eti oni o se aboso nsem o se akonya na enti oni aboso nsem ti oni eti no kura se wotra konya so a aboso nsem ti na akotra konya na so ana because o so obegun nsa o so obekonsuom akoye amamere o so okika ne ma bebrebe kwa eti wotra konya so aboso nsem anya aboso nsem de obeka kire o se bia wotra konya so bia bosom no oboa na nim na wonim ene obi tumi ka se ahini atome asum nyamsum nti
enka oyesa o pese o dane adehye nkonwa no ene adehyedie no o dane ma obi na wo koya koa so they say enya ho ne wo but make me kotu cha say ensaguo dubli bi kra Mose mu omugu nsa ma so dem egu nsa e wo bible mu but nyo na menam next week sama wo dey bay next week member be keka ni nyina wa ha e dey akere wo mo Ghana fo no the way see sum Nyankopon no so they say menim de enti suya tra so wa say yenkwa ni nim Nyankopon te say nyame no o se botom nyame o te soro obo wiase awie obo wiase wie no ana wa jijejija ne ma enti obi ka say ana wapu Nyankopon ana Onyankopon ana wa say baby woni ubetu woni ahu Nyankopon o ka tire Mose kra say me hume ayisem ni ahoma so nya no som bi aya de som nya ba nya so som ntesa so dia se ya som nya me dia som due ba ya som Nyankopon dia hotoba ya som Nyankopon ni siesie nipa ya som Nyankopon edi siesie oman edi siesie kuro but na ye preach tire nipa te say ade a ye na awose ye no enye papa ya twetwene mame ko tu bible wi na ye hya ase ne nkwa ni mu onim say de enti na ye nsu asai de enti na ye nsu asai enne last na mi tie nsem bi o mo say be kakra nsu ye nya bi ni anom aye nsu ase kan net sa there be first net na nti sa e asofo ye nuan mu bi asofo ni bi na e preach say nsuo bia ye bosom nsuo ye bosom nti obi odi nsuo be ya de bia no we bosomfo we komfo obi nsu nua de ya de a oye komfo oye bosomfo ba tie ahwefo ahwe me entie sofu bia na Kristo ni bia na nipa bi ote asase we so a wo bepu Nyankopon Agyapade se enye papa no se nipa ko no nim Nyankopon bia onso nyame asa age se nyame reverend age se o convince me to the sense say me kromo a me free mu a me free mu tonso asoma so ya be free we e brada ensu a eda krum ho brada yen ko ho adentia almost nsuo no eda ono so no di ni ho adi eti Yesu ye gidie kire se bosom ne wo enya bosom na azo se nya bosom enya bosom adentra good na ye nana num nyansa ye nana nam dwene se wo bo Agyapade bi ho ba wo bo Nyankopon Agyapade ho ban a ema wo nyiri che okwa aborofo kuro ma ho omu bu nsuo papa omu bu nnua papa omu bu mmoa emmoa omu bu mmoa omu bu Nyankopon abode sa aborofo ya pa ye kuyenti asa yenti wo mo na di ni bebeduadua ye tirim se sa ye de nye ye ntontwene but omu de omu di ni broni ade ka twam ni hu wo wa obegina ma wo na twam onkono otete broni timi tete kraman na wode ade ama no wode sika ama no ade ato ade kraman timi ko didwa ade ba fie ade bebrebe kwa good so ade ase but yen no yesuba ya de sum Nyankopon no enye da bia me kan obeti abrochire ono odwere kwan obefa so a obeya fidie fidie no oti abrochire o America obetum no obi akasa e wo Ghana Kumase ya ne mfuni ni baba beda so ne ne kasa o he na nim te sade me ne otie ya na wodi bibia be show trim na so otie na wo dwene heaven wo say heaven ba wo kira enti nya dwuma heaven ba wo kira enti mabra Nyankopon so kwa kosiesie heaven amai wan kada kro Onyankopon so kosiesie baabi ma anya ne kre wo siesie baabi na wie o anya afu no kosiesie wan ka so kosiesie amai nya no siesie baabi awie ono no onye obi a oso okwa kosiesie dabi o se ente sa ankama kire mo o se me kwa kosiesie be ente o se me siesie ente sa ankama kire mo o siesie awie to dia se nyame no nya afu no be ye bibi ade a wo ye bia wa ye ni nyina wie afom ya o mo asase biem wa ba wie o mo nipa biem wa ba wie esi ye nyame abode o ye nyame abode ye nyame ma because de o ye nyame abode no e ya Adam and Eve o mo na ya abode me nya abode me ye wo me entu ka Job 14 na onipa was nipa oba awo no nipa oba awo no so dia se enti wo ye nyame abode wo ye nyame ba enti na ye nyame abode obi nyame abode apart from Adam and Eve obi nyame abode ye nyame ma so
so just say ye mani pa hu said ye kwa be fa so ni Nyankopon betena se ni Nyankopon bo wo mo ye ka nipa ni nyinsan wo ye Adam ye nyinsan no if ye nyinsan ye bo wo mo but menu mienu ye wo ye ti ye Nyankopon ma o se ye nyina ye ma e wo Nyankopon mu ye nya bode so just say enti awo se ye tumi kyerɛkyerɛ niema bi ama nipa ye ne ku ye japade ye ne ku ya mamre enu ya mane ye ho na wiase no sɛde Nyankopɔn si bɔ no ye nantim sɛde ɔno ankasa ye no onye bibia biem onsiesi bibia biem wɔde nome ato wiase o first question de bisa me no me ka be si so me ti opa wɔde nome ato wiase wɔde wahaw ato wiase ade o wiase nyinaa no wɔse ohun ni sɛ ɛyɛ enti Antonia ma patanye kemi manmanu nsi odi ase pa beba Nyankopɔn obo ye no a se ye mra medi ye no ono de osa de no me ato ho good osa de how ato ho na hwana ye no me e do osa de ye die so ato ho hwana ye no me hwana ye no me entra last time make in kai quotation bi say oni pa oti wiase a e wo se o ma wo dwuma wo ye no wo bo ho ban na dwuma no ye yie na won so wo di yie na ahokyere nye to ja se na obi fam kan say na so fo se Nyankopɔn so na ebo hia ni e na ebo sikani nti ade na be ka say ye nyina be di yie na say ye won quotation ase o kan 1 Samuel 2:6-7 no 1 Samuel chapter 2 verse 7 no 6 no de ba no maka ade bi o wiase bi ya nyame na bo ye se ebeye papa ejawu nipa no so ebeye pone a ejawu nipa no so me condemn Antonia ma en condemn patanye en condemn tano en condemn nsuo bi o ti asase wesu me condemn said asofo ne condemn nsuo se nsuo ni nye no na ma mrante no so nya opportunity say on be se nsuo nti oba pra echekere bola oduru ba bi nsuo da no agya atum kakran no osi nsuo no nsuo ni kwan na si afebe wiase no na san de yare asa abre o man no ebe wiase ni nya nsuo no ye nsuo nyina asai eye papa asofo na preacher kire yen sai nsuo ye bosom enso ye asofo ya anso esi a wotie odi asempa wo se wasakira me ni wo ye fato ho o ka se wasakira na sofu bi mompa ma wonsakira na wo sakira na ko asole sofu be ka kire wo sai ene wo hia subo subo na wo bo nso ofa nko wurajem wo de ko wura nsuom ada ya so obi ko wura nsuom a ho ate na ye chiri kokwa ye di ni ma there be say acid ho go onka acid ni be bo me ko de me ko wura Hosea chapter 4 verse 6 no wasi na nimdiye a oni ntime pon na wo so wo ye sofo enam se wo nimdiye ntime pon se nim sofo and then ye die nkyere e se nyame abode ne ye kasete nsuo ye bosom enfa ho ntunsuo so enfa ho nye sei o fa ho ntunsuo so obetumi atena se one day e wo bra wo num nsuo we e nsuo proof be na wo meba nyame asem meba we nsuo e de pa manu bi bebre wo za nu bi aka ho good wanu bi da ho ntumi ntena se Antonia ma okum osaji nipa patanye okum oji nipa tano okum oji nipa ensuo bi wiase ekum eji nipa Onyankopɔn nkasa tumi ekum eji nipa sunsum bi wiase no ekum eji nipa nipa ntiase e kwa be so god proof be na wo ma me nkinka quotation bi nkyerɛ o na wan kase bia me de madwene na me de kika nse ma keka de arefo ahano mo eye Kumawood TV na me ka se bi and yes reverend am na mene no ahia no reverend Agyapa o transe ewo medoma about junction do aso papa nyaje kum ne fie ho baby o mo ye wedding engagement ho na reverend yambo chena o transe ye ka so mu asem na nsem bi wo ho no ma o ka me maintain ase papa ba me nkyerɛ o me nunu ma me ma quotation ba ko bi asa Isaiah chapter 54 verse 16 Isaiah chapter 54 verse 16 Antonia be kum obi a Antonia ma be kum obi a wo bone ana me na kum me metu Antonia ma nkume Antonia nsuo na nkasa Antoa no eye kro nyama no na ye nsuo nsuo na nkasa etenefa asase so ama efa asase ye duadua no baye ama nuaba no etwe nsuo no ama nuaba ni nyini ye tudi ye wu eye bone
etene akobo nsuom nsuo tene akobo nsuo bi mu ama nipa sanom eye bone sunsum bi na tinsuo no so na sunsum o tinsuo no so no onye bonefo odi ase oye bofo onyame na tena so to pa je se nyama oni onye bone se nyama bekum obi a na ye wo pone na kum wa fama de mapai mi hunu fama de mame meni ani wo fa na meni ho me gidi se na afa ye me hwehwe mi hunu ho na me nka nkyere no onyankopon de abofo ba wiase wo de honhoma ba wiase omo ne ye ntena ye no mo nante omo mo aye omo nsa ye no mo nsa mo aye omo be sai omo a omo sai nkrofo no mo boa omo a omo boa nkrofo okay me hwehwe mi hunu sana tedi a ene nsuo bi bofo bi te so ma me mo na mane na onde owani e wo sunsun mo be hu de ofaye na masama no ene e wode ye be tatuo me de niema tatuo na maka ye say me hwehwe ma de wo hwehwe no wo se na afa ya no achew wo be chew de e be me wo se na afa no no start na oyi hu adi na wa ma ofu ahye na wa fona totom na fe wo na asia atatai na fe ye hu se na afa ye afi na ka onu mi se na afa ye tato ye na adwuma bi wabu atan e wo sunsum na pie hunamu ete sade obi du obi kokot na ni pena di pone na de oye ne nye na magistrate tiwo judge tiwo na wadi asem na bono na wadi na kotum 15 years judge ne nye bone nipa na odi nsem hunu no ne pone eso akatua ne wanya to se pone bekum bonefo de obedua no eno na betwa yes enkrofo boss so we de oye obeku nyina no yeah so for ye nuamu bi na preach no ama mabu na hu se nsuo ni nya ntie condemn nsuo o condemn nsuo ma ko no dai obi si sacha na dwenya na sa dla ko bo nsuo no wo se ya bo wo nsuo nti wo ni Yesu ewu asore it doesn't make sense all condemn no obi asacha no asa ko bo na suo nsuo me pacho ma men kan me makotesi kan ansa na ye be ko Isaiah chapter 54 verse 16 54 aye verse 16 o se she me na me bo otomfo Onyakopon na ekasa no me na me bo otomfo se on fiti jabidie mu na obo akode me na obo akode sede ni dwumati sitie na me ara na me bo osefo me na me bo osefo se won say ade Ewrade na ekasa yi ona na ekasa aha ana enti osefo no osaya ade yi de oya ade yi osaya ade yi Onyakopon nkasa ya ade yi osaya ade yi sunsum ye dom na mu wiase o enti edua eya ade yi edua esaya ade ensuo ya ade yi esaya ade so dia se edua ni wiase ya nipa ntena wiase ana Onyakopon bo nipa no according to Revelation chapter 22 verse 2 no enuamu ana yenkwa wo na haba no ana di sa yare ukotia ubua kenkan ansa na baba bi Revelation chapter 22 verse 2 yebe preach me nipa ho ato no na heavy anya gugu aso dem say cho aso dem ya tie no krono adwamansam konkonsa pesami kuminya ahoya krofon sam ni aye ma enti o setemu da obesha se fra so dem ani e ka se fra so dem na ko heaven onipa oni ye usuban na do be ko heaven obi so say asore o ko asore se de be o be ko heaven ye fa so dem ko heaven ye ko so dem ko sia e kanfu nyankopon ye ko kanfu nyankopon ni ya kaka ya ho me ni ahoye de abrabon mu tisa adwuma e ko so wonu kru ware ye ne tisa o ma ho ye bibia ye nuafo ne abehia sa na tie ene ye ntoto ye boate hwe ho ye ne ye nante nyankopon soro mu ye nya adwuma na ye mo ye nua woni bie so dia se mfa bone ni obi wu ade a obi di ye wa nya ode no mfa nya obi eno ne ye tra so dem ye dia kwa ye adwuma e wa bonten ndi e kotu ye fu aso dem no ye ba bonten a ne ye dia be ye adwuma enti se bi hu wa na woni bia ne mama obi Luke chapter 10 verse 30 Yesu Kristo ka sembi onwo a on pa heaven akọ abrante bi nam na ko hia obi antrim oden anwo best o mutwitwa no ja na okọ na o yewu so for kwa asore oduru wo sa no okọ asore pani lewi ni o sa no okọ Samelia ni nto to ni di sa Samelia ni papa no okọ dani ka ko na dwuma ofare to ponko so ne ko yare sabia ono ni sika de ma doctor so fansa na yare ti Yesu say so for no asore pani ani Samelia ni no emu di hen
and we papa our be na damfo that's right enti enya do sim say awurade no ene be koso ahenim agye won ho a we nyame apede no ene de ahin Matthew chapter 25 verse 31 wose atemuda no kase atemuda ne kase a ebeba wiase bi mabiem no efi Genesis ekosi Revelation key ene ho no heaven kwan eno no wose atemuda kase no na onipa ba ne beba na nim onyam mu obete na konwa so na bofo nyina betwa ne ho hia na waboaboa amana man nyina no obete nipa mienu odi bi agya benkum edi bi agya nifa na ohene be ka che nifa fo ne semumo monkofa hini enini bidadeja mo fra me ntoma ekomo de me o maduane me yare o besra me me kwafiase o ba ho me ye hoho odi me kofie na yene mu de o ma anya senti o mo ko sekru o seye krum o se wura da be ne hia wo a ye yesa ma wo o se wo ye ma hunua no wa ya ma me wa anya ma hunua no wa anya ma me tinyam som ye mfa so dem ene ko heaven oni ye usuban ene ne ma yesu ka ye ni nyina so no uni sika utumi ye bidadeja won fra me ntoma na me mu kwatele kwa me mfra bi me retu me fra obi ekom de me wa maduane ani na sa sofo esi ye hye Agyapa de o soro na date e na mo so tokas ye tokas akase ye sti toton sase esisi nkurotwa ho hia na ono Agyapa de na wo hye ne no wo hye yere ye bre wo shinkofo ye ma nipa nya dwuma ye ma nipa ntenase ne fa kuma pansum Yakopon ne kuremu repe ya na ensebi honomo ye konsuo no so e na me pese me doko but ensebi honomo awefo ya na like odi asempa meti ya na ensempi sise Agyapa de wo soro anso okoni fi akase gu ono ketu akure wo mu kra no and almost 1.2 billion yes no pese wo kire say what na no ka but wo boa wo on disubi e ba to yon konsuo so Revelation chapter 22 verse number 2 oh ye nua na sema no no wo bia be konsuo no so ni kro no so abonten no so was na kro no ma abonten no emfinfi asubonten no afanu nyina ena nkwadua a eso aba hododru mienu esisie yes there's so na babo so mi biara yes na dua no ahan ena ode sama na manu nyina yade what is okay what dua no ena yade sama na man nyina wiase ni pa nyina yade wanye Dabi. Ose eno ye de se nipa nyina yade ti se wo condemn a wa mu Yakopon wo condemn se bosumu a wo pese edua ne nye wo si dan no wo kopa enua na de bo so edua ne nye enkonya ate so nye nua na de ye edua ye bosumu a empa na da so no ene se ko bosum kase na etikokwa ye ni ba dabi sorry ase ye fa ni die ma Yakopon Agyapa de ne ye nyini nche me metua no mai bi ba me nche na no yade pa yade ewonimu rough ni atode ato no so ne yade na ebotai me din haban keke me church no ko fie no ko pebro du ko dware ye na me de me sam na bi ma no na me ma no pada yi bi ne ho ato no ate asi ma ma na nkoye fast Yankobɔ mpaye onu mo yare na me sam na nkoye fast na me nkoka na chima ni hu onu mo yare na ma na san ko tie mu sa ma ne finsi na say Bible say adibu o ade we die na akade ne akọ o se na akade ade we die na se nya ade nyina ade we die na akade na se nya ade nyina da bay na afa say Mose ebobo nipa no eburo mu nsem bom pa ya da bay na Elisha ebobo nipa no eye sa ade no da bay na Elia odifo Elia eye sa ade no Jeremia no da bay no bobo nipa no bobo mu nsem ma pepra ye twabo nsam so ye tia no so ye body tuo pe tututuo ye kunu fribra Yesu Kristo ba ye kunu aga na ye hu Yesu ye kumbo nsam ade ono kwa ye dai na where dey na be no akuno ono obi oni Yakopon ye ne ama no be no akuno ye ka bo nsam te bo nsam ase enya oni wo ma me konsuo no so kakra na me nche nipa de kakra ye konsuo no so na ye hwa de sorry ase enti me cha se ensuo bofo ena tinsuo so ti so bi di nsuo saman obi na se nsuo ni nya no a eye bofo ni awu ye wo nye wo nye se ase obi bodu ase wo ya afo aso se wo me fo aso ba me pese nipa tiri bone oni pese wo tiri bone a wo nam a wo ye free ye paya afase a pra wada enti na ntumi sie bo nya de
asɔfo bɛka kyerɛ sɛ nyame bɛyɛ saa deɛ wi yɛfrɛ no ɔnwono wi yɛfrɛ no ɔnwono ɛyɛ nsoroma tumi wom wode ka nipadua sɛ ya eyi ahomɔne a obi asoma no honhom mu a wɔbɛsɛ wo no ɛbɔne but wɔbɛboa de papa omu nyina so yɛ adeɛ yie but ɛma kwan ɛma obi fa honhom bi ndome wo obi de honhom bi ndome wo ɛbɛyɛ adwuma wo nipadua no a wagya ne dampan tɔ de aseɛ mo na ɛsɛ adeɛ no ɛbɔne ɛnsɛ adeɛ a ɛnyɛ bɔne sunsum bi sɛ adeɛ a senso na efiri wu nipa good sunsum bi ɛsɛ adeɛ a ɛyɛ bɔne but ansɛ adeɛ na yɛ adeɛ yɛ di a ɛyɛ kronkron sɛ na yakɔpɔ yɛ no enti sɛ obi di nsuo bi bɔ obi dua na enya no a epakyɛw yɛn kenkan hɔ no na menkyerɛw sɛ obi di nsuo bɔ obi dua na enya no a deɛ ntia enya no enie epakyɛw yɛn kenkan Revelation chapter 16 verse 5 sɛ obi di nsuo bɔ obi dua na enya na Revelation chapter 16 verse 5 ɔse na mete sɛ nsuo so bɔfoɔ no se what you say na mete sɛ nsuo so bɔfoɔ good nti nsuo no bɔfoɔ no wɔte soɔ no na te sɛ ayɛ sɛ efie wura no good nti mete sɛ nsuo no so bɔfoɔ no so sɛ yɛnkɔ na mete sɛ nsuo so bɔfoɔ no so sɛ wo a wɔ hɔ onyankopɔn wo a wɔ hɔ na wɔ hɔ dada wɔ hɔ dada kronkron wɔyɛ kronkron nsuo no yɛ kronkron ɔtene efiri sɛ wubu atɛntenene nti nyankopɔn na asoma ne bɔfoɔ tete nsuo so nti ɔmo bu atɛntenene bɔfoɔ bi yɛ adwuma a ɔyɛ ɛsoro bɔfoɔ nipa nante ɛsoro bɔfoɔ te nsuo so ɛsoro bɔfoɔ wɔte ya ɔmo nyinaa bu atɛntenene bi yɛ woyɛ wurɔfoɔ a memetie yi sɛ odi asɛmpa wo ha me na ɔgyegye me na me bufu na deɛ woyɛ no nyɛ me dɛ na mɛnya abotra a mɛtumi asoma spirit ama na bɛkyeekyeew ɛteeteew a ɛyɛ sunsun bɔne sunsun fi ɛna wateetee wɔ obɛpira wo nti wokae sɛ sɔ saa sunsun na nkasa so obɛtumi ayɛ adeɛ yie ama na yɛ yie wokae sɛ sɔ honhom bi kɔteetee no onyankopɔn ne soma saa spirit sɛ nkɔteetee no ɔkɔteetee no ɛma ne hu sɛ biribi wɔ wiase na te sɛ nsuo bi a ɛwɔ asase so bi abɔfoɔ te so onyankopɔn bɔfoɔ te so onim na ɔmo se ɛyɛ bosom nsuo wonim deɛ na me kora me nkasa because nsuo nkasa yɛ nkwa yɛne nsuo a yɛ bosom ɛwɔ wiase sunsum na tete so nyame bɔfoɔ na tete so yɛne yɛgyae ma nkurɔfoɔ bi na ɔmakɔtenatena ho ɛna ɔmo de yɛ nneɛma didi ho ɛna ɔmo fa ne mu nyama nyankopɔn ɛna yɛ nyankopɔn ya nsuo so bɔfoɔ no yes mame bi nka ho Psalm 46 verse 4 ahwɛfoɔ ne deɛ me nunu papa yi papa 46 Psalm 46 verse 4 nkurɔfoɔ mfa me number no nyame yɛ adom ɔkyena ɛyɛ efiada ampa yɛ bedwa Reverend Agyapa number no ɛyɛ 0244 midi wei bi 027240 good me patofa number no na train di gu as Reverend Agyapa 0244 027240 and 0244 277 109 0244 277 109 we eye Reverend Agyapa number me pato tie ni ye nyankopon bo ochina eye fiada o tenase e wo meduma e okumase eye kwabre district etude wo de onya bedu kumase pe also pe meduma ka katre driver ni so be so about junction nyame aye wadoma wasi about junction no wo de guso bia se ope baabi opanyi ajekum baabi a ne fie ne wo no baabi a mo rent eye wedding and engagement no ye tro ho no odu ho wuram obeba beto Reverend Agyapa mame aduane no so nsa simu di a obi anu betuma di agyaw media nwura me ko hu ye no ene ma me di papa hu adanse awo adwuma akwantuo oton ayento upe favor oto kan dai
ye ka sunsun mu asem ebi a me no ka sei u fie ba bi a oten edua bi so no mo a ebetim abo so nim ba papa nche obebo o frɛ no na ne ndi nkombo friend o si nya bo chan na wo yi me de sa ne ma we ana me de ya adwuma na pato we de ba we no eye bra onyankopɔn so ma yo na o ya so ɔden na omo kɔtra kudo na ka kudo na ibu to nsuo no omo ampa yo awo kudo no mo omo twen tonto omo ye bibi ana bo yo na o de hwɛ me na fa ne madi agoro o betena se o yo ba o betena se afiri uma ba abrim akoba abrewa wonya kum papa da ye de wo chato o de tena se ka se me sofo se na me sofo se ana me sofo ya na ana me sofo se ana me sofo se wo sofo so na ine mission house hwɛ da mo tiyan pa mo da so hwɛ wo sofo ma school mo kɔ hwɛ ka wo tim na me sofo se ana me sofo se yo so bra wo bre na se reverend time on se so benya aware a won go aware so what time wanya 20 years e dey kwa wo pese wonya 70 years ansa na waware wanya 20 years what to me as to niema de so so on twenya me anim on twenya me anim trawai e bia so fo na nka so wo pe wawe enti san ko nyesa wo pe ba na ye san ko nyesa ade me ba chawo aye Kumawood TV e dey de kwa we na otiri me we ye fara de nkruma adede nkruma eno onyakopo mani fifi at once ene kata Yona so okay Yona chapter 4 verse 6 na edi nyunu na Yona bre edi nyunu bre no ti wei na de ban no o che obi ba me nche bia be hu bi e wo nsuo na ma mix no wei ebi wom susuma sa wom tamia wom ana friend say nyenya ewom wonum de nti a ye nanam sebe nananum wo de me bom di kasem nananum edi nyenya gu wom kom e wa dwaba ase enipa bonifo ne ni boni nti akode na omo kenkan no Ephesians chapter 6 verse 10 na omo ntia se omo de adan pa ebo no saa sem na Yesu Kristo kan ya Onyankopɔn kan omo de adan pa ebo here baba no saa akode no enye saa here baba no debi na so se eye honko kasa honko ya baba honko here baba o ada on ka binti na o ti obi ti ya we kasa be o kasa ma ka chenya Onyankopɔn se Awurade bua na menya yire ya we kasa enya kasa se dia ne penalty oh na me bua next week me ko tu sa quotation obi ko ka Yesu Kristo se wa bodam me ko tu a kire nyam bua next week na be ta nyo kana me wo o de fa ne be agro Yesu Kristo o se che ye mpai bo ye ja wo soro udi wonte wa hini mra eme de ope wasase wesu ma ye dada biane so de ase okoya se fa ye nko sohwem eye nyina so so obi bom paya on share ni fie kukuamu na neja owosoro no onim kukuamu se Matthew chapter 5 no neja owosoro nim kukuamu nsem onim de hia dada yo na be che nyame de onye uyem yo yakoto 1 plus 400 num nam sunsunu wu ase fansa to so bom pa nam twetwa sunsunu mu o me pie firi hwa mu awu 1 plus 400 eti nyame bo tani na esi ankasa wo yo ba wo ne be ma bi abre obi afo obi Agyapade adisua se no obi abre nya na de wa bre enya na de na wo de katase eja finisam na so sama oma obofo woteta no mu a setan no ye bosom wo chinchim ni nsa agi na Agyapade no no sama e mata no bofo woteso no ne ubia waka se nyame som de Bible se fa bone che enti eno de ni kwasa nka wo sama no fa bone che ye ka fa bone che wo ti ase fa bone che wo ti ase yankin kan revelation ho na me chama de kakra yankin kan revelation ho ye hwa de kakra Revelation chapter 13 verse 9 to 10 Revelation John na wo be ko wo mu no John the Revelator wo be ko wo mu no ensema Nyankopɔn keka kire no no enie ya ho saa me ene ma yira ye bibi yira ya Agyapade yira ada me kwa aso na kwa aso ya Agyapade yira di pe ya ankasa nim sai enti kwa aso ya Agyapade nsai kwa aso ya anti di kom kwa aso ya anti di hia kwa aso ya ti ya yanefo kwa aso ya ti ya homobomobo saa enti kwa aso ya obi an fa ne sekan eme prawa na sanya sum nyame ene nke ye bewu e obra ye ma ebe ye mobo papa ade ba kokra e won ne say Yesu Kristo kra no oni asuafo no na say na Peter na se ka hye no mame kan quotation bi an kire na ke be ka senkai me pa cho Revelation chapter 13 verse 9 ka do 10 so obi wa so a say obi wa so na otie de me kan ya ma ontie
so obi fa wo nonum a so obi fa wo nomumu a wo be fa wo za nipa no se fa nomum so obi de nkrate kuma so obi de sika kum obi a ekase wo de nkrate kuma ye de sika kum ha na wo tin fo bo ase to ha na wo tidie go wo se ha na wo tin fo bo ase to ani gidie ewo cause ya mpene ama wan siseme entam mani age atenten ne ya adwuma ti so obi sama obi ma nsuo so bofo ama na fuhye ama na no ye fia se wo woyere na ni tiriw ye toroka na fuhye a men kan kire me se not just say we Kristo ni kura na so trans mo obi sisu kura na papa na woni mo Kristo som no anka Nabot o ka Daniel na Nabot from the first king 20 over say 21 first king 21 Nabot ye di na Agyapa di entira wan pene so na Agyapa di be che na nanam na wudi agya no to wan pene so ja se to we Kristo ni a na me na heaven ti na me de eso to so ni poni ni che obi a wo wiase aso so ko heaven say ko heaven the reverend number ni yakopon board china reverend trance e wo meduma Abbas Junction meduma Abbas Junction do onye do Abbas Junction o so pe ba bia opanyin eje konfie no ba bia o egrofo ye wedding engagement e wo no the number no e 0244 027 240 0244 027 240 and 0244 277 109 0244 277 109 reverend number of prayer ono ankasa ebesi ni so onye yi pemu se o se ni pem so ye hwan titiro ye papa nom ye nana nom ahemfo amoti akonya so bebusa reverend ho asem etime pato temi e ba reverend we dey bibi ntime fa edi ni ntudwa me fa nkro ni ntudwa oyo ohene ye di ni si akonya so 6 months pe ene obubugu dem akonya kase pa se obubugu ewiase na hokwa obi be hawo oti agotiro ene e tie no de ne bae obi be hawo ena mteze obi betumi asoma spirit amna betete o obi betumi asoma spirit ye no na wo wiase o wo die ne se wo be ya de a obi ntumi hawo wo be bo ho ban we na wo ban bo no so na wonim otanya be ya do onim sani pa no o ede na betima ya abo sa de we ma me fa we ngu ya we eye nuya mako nson ena ma wa na bena ena me di dua bi nku maka ho na me di dua bi hini aka ho ena ede aye powder natural aye dua nko a na obi kuta nfi a wo de seya de a sa de we obeyisu ena sa de we no me onwo a omo ye adwuma ne nkoso ene omo a sabe omo biebie nnwuma kese omo mu di dua kese eye business no we na me de ma wo anu na me say nipa e ba me nchen ebe ka sa di ho dance die no because omo ni machimra Kumawood TV ha no ma ye nko studio ha na me wia me de sa die wei se mna wei aye wa se wa hwa wo hu se wa hu aban no me hu aban no wo mu good me hu pa good na wei na me de be ma wakọ na wo de aye se mna wo di bedware na waka kire me se obi a wale sunsun for 10 years sama e wale ni pasa onfi amana jiwa boso ene wono dada ye wono adasa ma be ma kura se opekura anyi wakono so ojina ni wodayi mu abe ma obe se enya feeling enya ntum se feeling enya wo se udi agura ebedu ba bi no ho wo ye free bi be ye de sebe wa yas be ye etini pa be ye no man we ya wo di dware no yi so we ya enu wano no ohunu biem spirit na sama no ne de da ohunu biem sa sunsun fi na ono ba wale no ohunu biem ti we nyame adom ochena wa ho be ha no we me ka kire we wo be ba no me say sa nsuo no Mose o dia say e ma Aaron onyakopo ka kire Mose say o ma Aaron enkofa nsuo ngu adiem na onfa we bi famfra enfa me si asole kwan na no na ohun so ha obi ba ti Aaron na sefo nyina fa honhoro mo nsa ene omo na ho na ade no empare wo mo enu bi ene kire meye
okay wa ya dome ye de wo sha to so sie ma wonye yeda wa ye de wo sha to so sie begu anim ase wa ye de wo sha to so sie be mo abere no hu say de wo sha to no so e se on fa ka no mra Kumasi Medoma o kira na me ya dome omra me nchen na me proof to me Nyankopon de amman wa haban mu say enya here baba wo de amai wa ha wodi agura wo betie mo 40 years ko tibra be wuo wo be kase Nyankopon tie mpa ibo na wa na wa hu ade na wa ni su no wanye onyame wa wie wa ye ni bibia wie wotene ba bi atamuda e no beba enti se wonfo adwene nya adwuma ehu se ye de nunum epra homone ye de nyanya epra homone onyame na ye ma ye na ye de tamewu epra homone na ye de susumasa ebie kwan e woni pa brabo so esiesie ne ma na se wo nya tra wo be bon sima bon pa so many months and so many years e be free wonsa reverend ya o kan hu se onye ni so bi be kasa wo ye dunsini na wo de asofota de akura ho dabi nema na sabi ko ma kenka Bible natural se me dunsini de Yankopon se dunsini because onno na dia ma me se me ye ya watwere e Bible num me quote Revelation chapter 22 verse 2 oda kenka Ezekiel 42 verse 47 verse 9 enso ho ade ba ko Ezekiel 47 verse 12 ade ba ko Reverend Emma Majiwodi ni say wonim sanso no me kra me se wonim kana sanso de se me na oba me dem ma me ne haban na da wo na se me ankasa no me kra da bia no me de haban dware ana me haban ya me mete etum pabuam obi wa bruchire o yare serious ana so fi ne ye bompa yo ne ye na bompa fon so ne agba na me so pani we nya pa ibasem mete haban makoma nso na me de me yam titale so na me de me nan ni fa si ano ana me se kan we di machi me kan waka esi 7 times no na me fa haban so no na me posae na me chimi di gu fo na me ya de wo so enu ano no papa ne wato no ya de ne ko nim niam a mo de free odi nam kwa mo de ibrame onim niam a waboa no a odi free akontwem ho no US ho no e de ibrame Ghana ha na afa na telekom obi a oyare telekom tietiem na mpa no gidi nyame beye oh gidi nyame beye oka o ya so for fellow to be kan say you mate papa es na kuma mu die enim adwene a wa dwen no nya gidie enti ya wu na so ye bibi ma no gidie a enwuma ntete no te ya wu na so di nwuma epia eyi firi o ma no ye twem loose go break de bia ye breaki de bia so twa mu gina ho de bia ye loose de bia so mo hoden obeti ahwe na adai na kadie wo ho wo se menye eti eno na ye nim no mu nim ana se sua na omu peso musua se on se time no se wonu uji omu jide ni nyepe this time no nye jidi na mo nyepe jidie ba ko pe e wo twese mu enye jidie na mo nyepe me bi Nyankopon di uji Nyankopon di so ti ase enti se won yemfa we nye na me de aye aboa me heaven no de bia me ka me nyune heaven ho wa mami enhyehyeye a mini so am be ko heaven ti me de ya na se me di san hyehyeye no so oba na ma wie madwuma so dia se ono ma e me hye ne mafufuro bi abim wo de nhira to wi ase wo de no mia to wi ase ope no mia won se beka ope nhira won se beka wo se me na me bo hia eni me na me bo hia ni me na me bo sikani me na me bo sika bo hia me bo a ni nyina wo wi ase wo de ama obi wo mfa ma obi nya me nye yiyimu na ye mie no wo so na bo hia ni e na bo sikani me nkodi hia na wo di yie ana wo di yie ana wo di ya na me ni dabi enti ene se wo de ato wo dada so de ase wo de ato ayen hyehyeye wo de ato ye waso odinfo a ebenya won ye waso mrafo a obefrim so de ase ena ma me kasi kitibi njira wo katem nya me sem na me de wo hauba medical doctor wako school wabo degree a ya ni doctor a o konfanoche o kwalebu obi anyare amanya fara ma ho a yebetua de kabo so me obenya adwuma da be onya adwuma good ti eniema Nyankopon ahye no wa hwa won ti ase da bibi betumi ato na enamo de ato no so na obi akodi yie ba wo betumi afurim bibi betumi so ato obi good na me ma di yie good obi anwu a ko bi anya fia ntram edo fase fo de ne wo de wonim de nyame awiase won a nipa good montre so tietiam ka
wa kwadwuma kra ba wo kon night na wo da wo ba bi wo dwodwo wo ade cha besa kwadwuma na obegina mfichire ko ka na jopa ko ka ubi ompo nka peso ne oya bonsam ompe nyame asem na so bompai e de pai sa ne bompai sa na yesu tire ye look at nkramufo mpaye kramuni sedem na obompaye wo nte so obompaye e so obompaye o ka se mpaye no ye nyina ye mompaye mi ye sofo mpaye amebo but me mpaye no e ya sedan ko na me de benyame enye gidi je woni mo tuo no e ni gina tworo no so so dia se wonim ana wonim ti wonim anu abem me na ma kyerɛw eye edida wo na ho niema ndida wo na ho na wo bre niema ndida wo na ho na wo bre sika betumi atwawo na wontiri mu ate wo do nsa to so bompa ye kro ni wuda eye nsem hunu na do nsa to kro so be bompa ekrowu wo ka no kwa mfaso obi ani so kope 20 kope pepe die wuo na fato so ebe wu na wada nyankopɔ sɛ urade na wonim sɛ mepra ɛntina wo yɛ saa de ma na obi aye wa de twere susu kyerɛ sorry asie enti wadi wa no mu a wonim a na waka sɛ Reverend mi nim o nti mi ba wo nkyɛn nyame aduma wo kyena nyame wo kyena yembre no enche bia na aso Reverend fa number ni tudwa ma me biem na fe yenko me number no 0244 egu TV no so screen ase 0244 277 109 0244 277 109 and 0244 027 240 Chomidi Reverend Agyapa gu ase o kyerɛ nyankopɔ ya aduma 8 o'clock no matena se obeba na meduma kumasi meduma ofiri sunya na eba obesi osofo lai wa mabia wa ye ho ye be wo hye yensa ayensa firi no me ne ho o ka kyerɛ David sɛ David wo ha no dɔɔso kɔpɛ adwora nya so tietima na matie ma ya hu mu ya ma asase we so kɔpɛ adwora fa dware na ho niema no firi ho o tsenya me ado ba ya me de be horo nsa horo na se kama me wia na mama osamra ni bi mama powder ni bi na di kofie na fa kwatira fie fa kwo fa kopa dwumaye fa kopa yedie fa kopa ho oden fa kopa ho pan na watamfo fare wo na oyire no ma no obusua mo mu nkotodwe na mo na twadi ampo nyankopon wase Reverend on say Kumawood ye kwa tripa no abrochefo bebre tie o bebre hwew ekrofo send o mo message na abrochefo no obi won so problem sani pa no frewo a emwa be na ono ni hawo emwa be na beti emwa kese pa wo ho emwa kese pa wo ho on frame me number ne keke na ni be je abroso oni pa de bia meka Bible say se wakoma ni ji a uka progress na wakoma ani ji a eyaduro so they are saying uka Ecclesiastes 3 no a 3 I'm say 13 12 15 no case me was say onipa ka udidi na wonom na woji wani na wo sepe wo ho a nyame akyede nyame de amawo e ba ne sa wo so onipa sa wo tio na sa wo kyere wa de bia no adwenbone kura boat adwenjune ana mo na nipa wo dwene no na de yare be nipa dua no ani ji eyaduro woji wani ayaduro enti obi o ta asere no onta nyare ba de bia no muna ebufuo na ebufuo kura no bibi na deba ma me nkotu kotechi bi ma wo ebufuo no bibi na deba Sister Ajua Rose New JC mahu message no also o hwe den also hwe bi wo o hwe pa and kinkan Ecclesiastes chapter 5 verse 17 obi a wo hwe mi bi efi na kɔ no meni di anajo okay meni di anajo obi odi anajo no time ben ko nipa ni ko di awie kura 5 o'clock okay 5 p.m. Okay na ko di awie watch kura 5 o'clock 5 p.m. na ko di eno so osunsumu ene betumi akotia obo no mu a anajo 12 11 no obiada bonten oba ye be wado sunsumu kinkan mame Ecclesiastes chapter 5 verse 17 obi odi anajo bia muntie ko o se enso ne nna nyina esumu na odidie anajo ena odidie na nabufuo ne yade obi a odidie anajo bia so wata pa abufuo
the buffo ne yade wo bufuo ene wo yade ene na reho ene areho ebe doso ti se odidi anadwo a number 1 ebufuo number 2 yade number 3 areho ebe doso ni pa bia no so ko samse obo ne yira so ma na adwo je se opa na adwo didi no so aha Kumawood TV yene Reverend Agyapa ena ahia ena yedi nkomo no ya wada bia no ebo no ngotwa pa osimaduasa ekopem no nkron apa osimaduasa ye ne Reverend Agyapa ehia ne yedi sunsomu nkomo be pato fa ne number no to boase na twere odi asempa me ne pe de ye papa ena me brema me di ne honam se eti twere number no nyankopon bo chena o tena se ewo meduma Abbas Junction o de baby a wo bia no onya besika jeti a o say open medumaka o so be so Abbas Junction o si ya pe na o bisa so pe baby openya jekum baby a enkrofo rent eye wedding ni engagement no eho na Reverend o nyambo chena the number no 0244 277 109 0244 277 109 this is to be 0244 277 109 mamefa ba konson kan ho eno so 0244 027 240 0244 027 240 0244 027240 Reverend Nyambo tena otena say Reverend ya time no aso awia no enti de make kire Ghana fo nyina ne say empanimfo say nkabom ehia braye oyi ba ko bebu but oka ebomu a emu ntem enye mpanimfo na aka enyakopon asem na aka enti kan ho ne mfantwato na ye nsore nko ewo Ecclesiastes chapter 4 verse 12 4 verse 12 I'm Ecclesiastes chapter 4 verse 12 o say na se obi toa obaakofo a se obi toa baakofo a orentumi nyina nanso baanu se baanu ene no bedi asi ene di asi a na praye a waka abomu praye a yaka abomu no emuntem ti ye kapa ebomu a emuntem enti Ghana fo nyina yenye baako very good. All right, on your last lot nyambo baby a otena nyame aduma otena mi wo meduma yes so ofisu nyan na ba sofulai obenya meduma trotro ofri techima na ba macro junction anasa swamra about obenya meduma trotro very good ofri friends say Joso Konongo Accra tech that just say mampon for do mbesi wo meduma mampon de obesi meduma wa okay enti bra na nya so den me wo yama ye ene manya anye nyame bo chena anopa nonsa na Reverend atena say na wotwe ma shase ye na wotwe ye besa hia ye frame odi asempa ba ko pe ye ne Reverend Agyapa ni hia me serew ade a me meya a edi problem be breme no menye enti ho so na nya ade a edi problem e be brew nyame bo a ene na wotwe be hia biem odi asempa misia eche obia be hia biem medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia jebre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode enhaban ensuo ni nua a wodi tumi awure mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe wanwa wani baje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya bible bibia onakade na boka se sa na bibi owi ase me wo meduma ha ya Kumase enhwa meduma Abbas Junction ho hweme ya wada bia me number nie